Eja kronkron ebe ni munyam na ase ma wo se Awurade homoboro kase enti da bia no hu ye mobo na o ma ye kwa ma ye bo anim so enim se ye ba nso Awurade uhyira yen ene nso be hyira yan san na yakọ eda wase e wo Yesu din yi mu amen Amen. ye de Awurade ase ene nso ye besua ne ma kakra ebeboa yen na ebedi ka kenka Awurade nwoma no Matthew chapter 16 13 to 20 na Yesu duru Caesarea Philip fam no obisa na suafo no se nipa se onipa bane no han na ose ebinom se Yohanes boni no ebinom se Elia na ebinom se Yeremia ana de ifo no ba akọ obisa won se na mo nso mo se me ne han na Simon Petro bua se woni Kristo no Onyankopɔn tiasefo no eba na Yesu bua se enhyira no Yona ba Simon ebise enye honam ni moja na yikyere ewo na megya a ɔwɔ no na happiness ana hana ye be kasa fa ho 17 no se enhyira no blessed are you but and then no enhyira no any topic no but ye nto aso wose na enhyira no Yona ba Simon efiri se enye honam ni moja na yikyere ewo na megya a ɔwɔ no na me nso me se wo se woni Petro na obutai so na me de masafo besie na asama do apon emumfa so na me do so anyi nsafo abema ho e bibia ba che na saase so no na waje che no soro na bibia be sane sana saase so no na wasane ene wo hye suafo ne kete se onka nkyere wo bia se woni Kristo no Awurade asem niye ene asem din se wo se enhyira no Yona ba Simon blessed are you are blessed is enhyira no ye hyira na nyina be fa ne ahwe bia afiri mu na yenhwe Yesu kan no wo se wanka ne sa akọ ehwe de gina so wo se enhyira no Yona ba Simon efiri se enye ohonam ni mogya na yikyire ewo na megya a wo so no ti Peter ni nhyira yi ewo nyina so Yesu ka se Peter enhyira ne wo no na ejina bi so omane hu se enti a enhyira ene ono Peter no yenso ebe hu de enti a yenso enhyira nso ne yen ye no nso ne timi aboa ya pa wo se enhyira no efiri se afi de o me hu the reason am enhyira ne Peter o me hu the Peter hu the reason na wamfane ho anto wono an ho so ni mo de ne ho ato Onyankopɔn kase no a oda ahintasam kase di eche no no se enhyira no Yona ba Simon efiri se enye ohonam ani mogya ene eyikyere ewo ase ani hu se yana enhyira do no a de yana do no a ta agina ene ma mebre no a so enhyira do no a ta agina ene ma mebre no a so do no a gina reasons mebre so ekọ nyame ansemu ha ebonu se enhyira mebre no a ba ni pa so dia do no a gina reasons nso ti a enhyira no ebe ba omo so ni efa no kwa hofro so se de Awurade kan yen so se enhyira no efiri se enye honam ni mogya na yikyire ewo de enti a yahyira wo no ne se wo yikyire na wonya aye no emfiri nipa ne mo efiri Onyankopɔn enu nti na enhyira enu nti na wo ye enhyira no. That's why you are blessed. Na yenhwe na even say yenhwe no in other words no ana say yenhwe no kwa hofro so a ye fa no kwa hofro so kan obeka say bia enome ne enome eno efiri se honam ni mogya na yikyire ewo na enye megya wo soro no a ti ye fa na kwa hofro so a ye fa negative a Awurade beka kire se enome pa no ya dome ho wo ye nome efiri se honam ni mogya ene yi saa de we kyire ewo na enye megya owo soro no. So you are cursed are you, or you are cursed because flesh and blood revealed this to you, not by my heavenly Father. Has any say and so obi biara honam ni mogya ene be yi bibia di ache no bia no he is cursed. Ne into your curse ne say one Nyankopɔn be yi bibia di ache no bia no you are blessed. Ne say na say the opposite ne say ye blessed wo dia ne ya curse o. Eba yi kyerɛ fam ene eba nyamesom mu dia ebinum ho anyame ahyira wo mo
Ebi mo so they are cursed. Na ni nyina no Awurade asem ebema yen anya nimdie. I say, cursed are you, because flesh and blood reveal this to you, not by my heavenly Father. I say, the woman say, the entire no me any obine say honam ni moja na yichire wo na nya ya wo so no dia na say say nipa na any Nyankopɔn ni connection bia na connection bia na Nyankopɔn ni nipa ntem emra Nyankopɔn na yichire Peter say Yesu oni Kristo no na kire say connection bi da Peter ni Nyankopɔn ntem ayengofa bi da wo Nyankopɔn Peter ni Nyankopɔn ntem. So Peter is blessed say Nyankopɔn Peter no onipa na ayengofa eda wo Nyankopɔn ntem no say nipa na yeshira no to onipa bia ayengofa da wo Nyankopɔn ntem bia no wo Nyankopɔn wo connection ana wo connected to God bia no ana say relationship bia da wo Nyankopɔn ntem bia no you are blessed. Tia say ne say eno me no ene nipa honam ni moja ne beyi bibia di ache ne Nyankopɔn ne say nipa no Nyankopɔn he has nothing to do with God and he has nothing to do with the heavenly Father. Yes reja no oni ni bibia ye eno so de ehu pa nti obi a ayenkofa bia enna wo ne eja awoso no entem bia no ehu inshira do no a de maka say ewo di gina so ti yemu say won say yenso yenshira ejina de be so ne wa shira ye Yesu se Peter enshira no ene imsa de tuane nkosie no ebe bo ye bebre ni ahwense yenso ti enshira de yenso enshira ne ye ana no me ne ye go maka say honani moja na yichire wodi a na enye ya ja woso na yichire wodi a then you are cursed because enkrofo bi a enye honani moja na yichire wo mo no wo mo si Yesu ye Jeremia, Yesu Elijah, Yesu John the Baptist, Yesu ye adifo no bia san information wo mo nche nyina no me nsem a emfo mo nkwa do mekọ osa yie mu but nsem a wo Peter nche Peter enani bi ye mo hu no say Yesu ni Kristo ne de do mekọ nkwam. So Peter is blessed. Say asem a ekura wo no obi a wo sum Nyankopɔn obi a ne nyesa bia kwa so ko but asem a wo nche no say ebetimi ne wakọ Nyankopɔn nche di a na efiri Nyankopɔn no ma wo hu ne di a then you are blessed. Ti ehunu Peter ni nshira no tia se nso ade ma akọ so say Peter nso hunu di enti a nshira no say Peter nso hunu the reason a nshira no when hunu sa ade a ono so obeyan from so if you say nshira no Nyankopɔn nshira na yeshira no ejina bi so nso na nipa nche ni ewure afidi enti Nyankopɔn yeshira ye abrabo mu asetena mu Nyankopɔn yeshira ni pakura no a enche ha se de Peter yeshira no wonkwa ho yeshira no enkwa ho na Nyankopɔn yeshira ye nso ye nkwa ho de a na se ne animunyam pa ne enti ni se ye ewure free obi bia ni se ewure free wo yeshira se yeshira wo de a enti ase yeshira Peter no na nya na ho ofe enye ni nyini enye ni hia no ana niska bia wanya nti na yeshira no nemu enshira ne se enya honam ni moja ena yi Nyankopɔn ma ne hunu se Yesu ni Kristo no na Nyankopɔn mom na ma ne hunu ye no eno ni nshira no the source of his blessing. The yan the source of why Peter is blessed, the source of blessing no ready proclaim and answer ready cancer Peter yeshira no the yan ni Nyankopɔn yan so ye cancer Nyankopɔn yeshira ni am na ya hwe ye nshira no ba bi afiri ba ene de enti a washira yen na timi aboa yen ti was nshira no enye se Peter ebia meka se bi kura no a na ho ofe ana ne nyini no nya sa ne mu Nyankopɔn na yeshira no nti nshira no yen ibisanye ni pasam wachi na yensu yedie nshira ni Peter ni pasam wachi na nshira ni yen efiri sem Nyankopɔn wachi ni yedie Peter na omudi Nyankopɔn wachi nti nshira ni Peter se omudi Nyankopɔn wachi na Onyankopɔn asam enye ni pasam ana Peter omudi achire ni mo Nyankopɔn asam eni se Peter no nshira no wo mo so pon so obi ode no batu Nyankopɔn so bia no wo ye nshira Nyankopɔn na wo de ho ato Nyankopɔn so nti se bia ti Paul Peter nam de wo mo vre nshira no se nshira no efiri se
wodo owure ahye Nyankopɔn mu obi a wodo owure na hope ene o trust nyina ma Nyankopɔn obi ano won so you are blessed Nyankopɔn na ehira won nhyira no efisa nya nipa na ado ho ato no so wonfa won to ma me so wonfa won to uni aso wonfa won to kuno so wonfa won to adamfo so wonfa won to oyere so wonfa won to nipa bibire bia wonfa won to doctor so na wonfa won to nipa bia so wodo nemo wodo ho to Onyankopɔn oso ni asase nyina ewura no na sam so na wodo ho ato nti de nwoto Nyankopɔn asam so de ane enhyira ne yen si ye wure na fe enhyira ne yen Peter o se enhyira no efiri se emfa ntu adwum efiri se na de akasa nya honam ni moja ti ni nhyira ne gina be bi so enya honam ni moja na ebie nani Nyankopɔn na ebie nani nti enhyira no efiri se won so udi efiri se udin wo enkwa wo mamu enhyira ne ye se ye din wo enkwa wo mamu ya twere ye din e wo nkwa wo mamu na Awurade ba o se ye ema ye so. So blessed are you because your name is written in the book of life. And kwahoma no won nche a obi onya nkwa bia no ya twe ne din wom. Eni se odin kwasa anwom no dia then you are blessed. Ni se wo de ahimana eba no heaven na eba no woka ho bi. Eni se Onyankopɔn ahenie na eba no woka ho bi. Na Onyankopɔn asem control life there, then you are blessed. Onyankopɔn asem control life. You are blessed utibu amu bia na brabo yebo yimu bia no yetibu amu ayefo nemu yetibu abu ayebem then you are blessed. So what it is nti ni pa nyina ne atwere omudin e won kwan mamu eno si atwere odin won kwan mamu dia na say ampa oka Revelation 20 verse 14 was no to owu ni asama na twere oja tadie ni mu na ye ni openu no na watwere ni din e won kwan mamu no oto na twere oja tadie mu on awie ni pa wie anya o ni pa wie enye na ebinim so wie pa eni say ya udin won kwan mamu dia then you are blessed zenya honam ni boja na atwere wodin enya honam ni moja na yi kire wo di o say hu di enti a yen so ye shira yen you should know say you should know why we are yen so ye shira because we Peter ngma no kra no a Peter kra man fato mo say 1 Peter 4:14 was say oyamo Kristo din mu a enhyira ne mo efiri say animonyam ani Nyankopɔn honhom wo mo so animonyam honhom ana animonyam Nyankopɔn honhom no e wo mo so Nyankopɔn ni munyam no ana Nyankopɔn honhom wo ye so ntira ntinya say nti ha say o say in ya we are blessed the entire blessed ne say Nyankopɔn honhom wo ye so Nyankopɔn honhom wo so say you are blessed ne say bia unim ngoma ana sika nti you are blessed ampa Nyankopɔn tumi hye nipa na obi ma nipa ni nyansa na kwan a otumi fa so ebo ne bra na di yedie ni mpuntu obre no no de ahye Nyankopɔn ni munyam that person is blessed but then the awawiye ne mo wase animonyam Nyankopɔn ho wo mo so the nipa kra kasa tia mo Awurade din nti Awurade asem nti di a wase mo de mo ye blessed be se Nyankopɔn ni munyam no wo mo so nti enhyira ne mo nti enhyira no efe se enada bia ni wo mu nti obi biara na ada bia na kwa mu bia no ye hyira no Yesu ka kire Peter se enhyira no ene ye di koye tim se yen so Awurade te ase na ko beka bi a kire ye ne ana na asama e ka kire Peter se enhyira no se eye ne da na anye ne de ana se na ewre hoye obi anyame ahyira wo eye enhyira pa ye pa enhyira ne se won so yen so ye ni esum ne ye wo han mu enhyira ne ye tini hu de enti a ye hyira wo enhyira no se woni sum boni ye koso bia ne wiase a ware se ye ne adwama mmɔ ne koro no ne nipa ho nsɛm keka ne atoro ne na ada ye koso bia no Awurade hu ye mmɔbɔ ne wagye ye afiri mu na ye nyanya atwam ye keka ye nim ntre nyame so mpa ne mpa mu ahoɔden nipa hu si ye ba Nyankopɔn de ohun ye saa adɔgo sɛm bɛ pa nie sɛ nipa bɛ hu sɛ wo ye ne Nyankopɔn ɔbɔ so ni asase ada akyɛ nyina ba ko gyina nim ne obu ya atɛn ɔno ohun ye saa de a ne sɛ ye bira to agu wani hu ye mmɔbɔ wɔ ho to se no opa mu ahoɔden so Peter you are blessed enhyira no e be say enya honani moja na yikyire wo na watena se ama honani moja ti ha se Yesu beka ka ti Peter na say enya honani enhyira no efi se enya honani moja na yikyire wo na watena se ama honani moja e betena se aba yenko ama honani de yikyire ye no ne mo ye betena se ama de o yikyire na woni Nyankopɔn no wona ye ba yenko ama no de oda no kore de yikyire ye ne a o ma ye hu no say Yesu oni Kristo no wona ye betena se ama no eni de oda no kwena de kyire ye no wona ye tena sema no de enokora ekɔ heaven
achire wo no wona ye betena se ma no ne mo ye betena se ma hunam ni moja ichire se nipa bi asem na wodi achire di a obeye nipa ko a nanso awie na mfe nko ba bia ne mo so Nyankopɔn na ɔde kwana kwa enkom achire ye di a ye be Nyankopɔn a wote ase ne ye betena se ma no ye no nko a enhyira no ebesanye nipa danse achi na mudie enhyira ne Peter bisa adanse ye se me ni Kristo no Onyankopɔn da anede sa adanse ne ma mo ni nipa bi adanse bi na mudie achire ye ni nipa bi adanse achi o nya ma me adanse achi na wudie nya papa adanse achi o ma me di adanse achire se Awurade oje nkwa Awurade ti ase obia betuma di adanse achire na se confirmation nya ma di ase na nya adanse asem bia obi kan Nyankopɔn di mu achire obia no so Onyankopɔn na confirm na asem ma nipa hu se asem no efreme na di achire nkonkon ti mu no enadwuma eni Peter ya ka kire enti ensane Peter no se na enye nipa bi adanse bi na no mo di achire na nipa bi do ma ba ye nkoa yene ye kan se Yesu ne Awurade afedi ye boa afedi yene di adanse achire wo se Yesu oni Awurade woni Kristo na afedi ye hu se ya hwe hu se ndisa enti ensane no se enya obi ne bebe ka sa asem bi se ya kire wo Onyankopɔn mfiri soro me ka sa asem nkire wo da nipa ne be ye sa enti efese nipa chi na nti ehun se nipa chi ne yedie enhyira no efese enya huna ne moja na yichire wo e de se wo mo aka no a wo mo se Yesu ye Jeremia oye John oye Elijah no onye Yesu onye Elijah. And so these people, they are not blessed. Yesu nga jense enhyira no moda Yesu won kasa ankyere enkrofo bi a wo mo se Yesu ye Jeremia ne Yesu aka jense enhyira ne mo because how you chire we hunane moja yichire enipa sem bia de omko o saye mu ne nipa di achire eni nkrofo bi omukura foul doctrines obi ase ye chire bone ampa ye kotu nsem firi Bible mu nyina na se enya Nyankopɔn asem re pa de nipa kwankwamu a they are not blessed, they are cursed. So mo se Yesu ye Jeremia ne nyina no Yesu nka enhyira ne mo efiri se Nyankopɔn ne yichire no ne mo enome ne mo efiri se hunane moja ne yichire mo enya meja awosoro no a moni meja waso ni connection bia moni papa any connection bia eni sa wrong information wo mo wrong information wo mo nche no say right information wo mo nche dia na say moni meja our connection ti Christ for Yesu Nyankopɔn no e bia say Nyankopɔn enya connection enya woni ni po we connected to God na o source of information aye wa hoɔden aye wo nkwa a wo de kɔ heaven no Nyankopɔn signature asase Nyankopɔn na sa asam na mawo yen hia no nso nti omo a hunani moja na yichire wo nyina no omo nye nhyira omo ni osoro ni bibia ye blessed are you because you worship God in truth nhyira no se mo som Nyankopɔn wo honhom mo som Nyankopɔn e wo no kuremu na enye na ada mu you worship God in holiness and righteousness nhyira no se nhyira no ye se ye som Nyankopɔn wa hotie kronkron ye nyamesuro mo nhyira no ye pa se ye som Nyankopɔn efiri akoma mu enya ni so abra bo nyina ye mu ye han ne mo nyese ye mu ye han ye mu ye sum na ye anim ye han eni aransa pa Nyankopɔn anim nti wo se ye hu ne saa se nhyira ne ye se Nyankopɔn hom ewo ye mu ye sum Nyankopɔn ewa akoma mu na enya ni so se nkrofo hu nsam hye akoma mu ye nam kwambɔne so ye nam esum mu ye ne ye bi enye ikurukura ntakire bi enye ye se Yesu Jeremia ye se Yesu Elijah. Now, how? Onyankopɔn can say, blessed are you. You are blessed because oh, cursed. And some people are cursed in Christianity, no? Because someone will bring a cursed because omo insano opposite the crowd omo. Now, in can't say abufuo bi eba. Onyame abufuo bi, Nyankopɔn be yin abufuo di e wasa so. Eguni pa bi a omo ye nema bi emfata. Na ena ada ekura omo. No nyina ko ni hwam Awurade anim ti esum na bi ba awasase we so na enkrofo bi a abufuo na eba no wo mo di Nyankopɔn asam so ho ba ye den papa wo mo ni no kure no no mo practice no kure enya sa bi enkrofo bi a wo mo dwen Nyankopɔn asam ho Nyankopɔn asam ebinim dwen ho ba de practice ene ebinim so ekotu na nso ye practice Awurade da bi ba nya sa enkrofo na Awurade be hu mo bo ene nya wo mo nso a omuni masem no nanso omuni so no oka yenka unya tama ogenkai mengenkai mu bi Joel chapter 2:10-11
Joel chapter 2, 10 to 11. If you were by the doors of Pano, can maybe a base will be asking. Was as I said, was so him, or so him, Ovian or Sani Edrus. I didn't man and so, need dominating, and in Sabana so set, not the old, Radidano, who said, now why no betting me a Ginano? Rather than who said, why no betting me a Ginano, only Radica, whatever man and so, as a mekan once and pay per Radima mono. A drummer host already day banner, a Yadicatua, whatever man and so commander no, or Becassa or Nidonim, na and Snabanas so set. Or more as I said, was one him. No, also be him, no, Ovia and was signing to be gruesome, and so much ever coming in line. If we are seeing never could total darkness, you make them boy become wassom. And I was said, now so and it is a moment I was saying that the old dinner summer swan, and we had ding. Muyo. No one called to young upon some no by you. No more and no more drinking young upon some who almost and we did not some so. Not some who young upon some. The young upon or glorify some papa. And the Dano air banner before the air banner. And when you hear no air banner, we are seeing a bedroom. Baby, is a brand and simply not a brayer to. Now, a member baby air. Now, or say a done who. Na rather than who said, so said. Nanso, one moment did young upon some swan, one radiant some or one chamo practice, and then you saw, and yet man said, be and any moon be no more young upon. Young upon him, one moment did not some so. A radiant will be or did not some to be radino. Radin will be or then a cratch and will be ours as we so. Or be young upon then no cratch there will be with young upon you. No, I tell us, uncle for you, Marco, woman. And Uncle Fonso would young pass some so and Crimonson, almost ampa. Ye did young pass some so. If you said, ye, who feel a rease born in them, our say a Jamamo, a conantia so, a buffu and no dame, and a bit any idea, and a bonny and Timothy and those baby. Said Radano, was it rather man and so, or man, I wanted them the name. Nan in Saban as was said. Na the ordinary Samusuano, the ordinary Samusuano, a dano, who by a ding. And na, see a bomb in young upon Samusua. Not yet, the abrabo bia, Mamo bia, my brabo bia, found to form that. The Momodin said, a brebian, a baby, young upon Asamuson. Until we see the importance of obeying God's word. You Sir, Udi Yangopan, ye city ama, Yangopan Nassam, ye need Biona Miasamo. Near dinner upon some Eddie Yangopan some, so you got to put us say, you are blessed, be when Yangopan some won't say. To be Yangopan someone in Chabiano or Patisibiano, he is blessed. Jania Yahundi in Shida, Edinaso, in Sanamo said, in Sanamo, 7 years in Tibia Mamma. Sunny used to catch us in Sano Bia, mean yes in Tibia Mano. Massamon Tunis in Tibia. Many Antonis in Tibia, Mark Antonis in Tibia, or be a young a Jana and a cron, or be a Jana Tenaho, or be a young upon assembly in the honor, when he may drop out so many, no one's when here. Yes, I want to be a watch as so an intra. They must say, oh, so young upon India, so young upon India, and Cabin said, yes, no for to Bianca. A woman said, never been 1 year for years or 4 to Candy. Then we've been one I can't want some more and yet. Na the Onyango Tenho, no one say a Janison from Swabia in the home. Not quite in a hot, not quite tools in Tibia. Not any year between in Tibia, the Onyango Ponwa, or didn't one dance here, say, when he may drop out or so many, no, Namuntiano, with a wound, Tiano. Mean the Mintian, if it's a who fought one home, Mahunia may be any one, when Timintiana, dear, and Yan Coupon, and then messenger in the Wapunu, Rade. Okay, Matthew no kind, Matthew 11:6 was understanding the maintenance and minions into the man. And the blessed is who is not offended because of me. Me minty, my crime. When the Baptist no buy a baby, as no, already do more dance here, say, or me nipa cron, in the pattern for, I want honor ready him. And to be on young upon when you be Biano or follow young upon the program be I don't say, Sanko for if you are in buy. No be open your or be open your when you be an say, and you know, and any pap. Na awie no nso no ebe yo say enti se enaka kan for yi awon mo kan nsem fa bible ho omo super bible asofo no bi kura bi no start say nyangopon asem eye owuo ne no me
aye blind nipa onyame asam na enyakwaya di bone ko Nyankopɔn asam ye twere kronkron no ena enyame tumi ena di yi atem no osofo bi gina bon ten ka je say Bible ni mfiri Nyankopɔn na abrofo na ebeda abrofo be na waka ho asem abrofo mo na twere Bible no mo na twere missionaries onyom na twere Bible no mo de baaye no mo na twere Bible no nya kan so mo na twere nsem bi se mu Bible no kura ba na ya twere Bible da kransa na mo de Bible no kura ba na wo de tene wi asene ka kire mo se enkofo bi de Bible no be nslevu ye na Nyankopɔn no me nyame abufu e ba nipa so no enya sam ketu akura mo ye makekakafo ene nkrofo bi a omo ensuo Nyankopɔn na ye yi nipa dwene free Nyankopɔn asam so no aye Nyankopɔn osayie bi ba omo so na entonko na enna na nwentwene na ase no e ba omo so no ye very careful na ewiase obi apre ono ankasa ni ti edidim di ose enhia na obi a menye sentidu ya ma no na obi enhia na obi ohunu fort e wo John the Baptist e ba de bofo no ho onfa ne fort bia wo no enhia Yesu be wiase onyame asem onyame asem so eye kronkron onyame asem so tene na enhia no se ani Nyankopɔn di hu Yesu no won so wudi sa ani ni bia na be hwe Yesu enhia no se ani Nyankopɔn di hu John no sa ani ni ho na so de be hu no dia then you are blessed enhia no Pharisee-fo hu Yesu se we di boyeni asuafo no hu se Yesu no so a holy person. Okay, Nyankopɔn asam ewo okay nyame asam John chapter 9:24. Was ena ofre onipa na se anka we ni ena ofre nipa anka we ni frani ne se fani monyam ma Nyankopɔn na ye de yinim se we odibonyeni. So on se hase no asuafo no nkofo bi se Yesu ye de yinim se Yesu no wo ye dibonyeni obi a jana tene hu no o ne yeka na suafo no so hu Nyankopɔn kronkron ni no eni san krofo ye hira wo they are cursed do nyame hira no ye moni dua nyame hira no ye no me no he de ngofo ye ka dia se ne se de meka ditu ne se Nyankopɔn anka nche Peter na ma se Yesu no oni Kristo no kwa ya amfa nche no kwa se oni Kristo no ko oni aka kire ne de wo mo no ni ya anka nche Peter se ye hira no kwa ni mo ombetie Kristo ne no mo dinachi na fe mo tie nasem no mo jai bone ye na ewiase fofo na eba no Ewurade da no ano odin bebre no e be ka ho asem no a nipa ntimi enyina no dwanko bia bo nipa nemum mo di Ewurade nasem enti na nyame asem wo ye nche no ne se no wa ne Nyankopɔn asem wo mo nche no mo di so no ensuo na eba no mo na nya akwa dwane free mu wo mo ye den do omo te wiase de no ni wiase fo na ekwa no mo ba de ba na Ewurade ansem a eje nkwa wo mo nche. Peter, you are blessed and na yenso nyame ahira to obi a Nyankopɔn no kora de ekwa nkom bia no kora so e ba akopɛ eno kora ba akopɛ sa no kora ba akopɛ no wan hu na untimi obi a wan hu bia nkɔ heaven obi a hu bia bɛkɔ heaven fa ho obi a bɛgye de sa amere no nkɔ Yesu no oni Messiah no nti obi a bɛka so onya Messiah no bia ya toro wo so oya difo no ba akɔ anya no kora onya Jeremia Yesu onya difo no ba akɔ na wonya Elijah and wonya John the Baptist oya Messiah. And it's uncle for me na atron na dankwa. So they are not blessed. But Peter no say we need Christo no. Nyankopɔn ba Yesu kan insida ne mo. The insida ne yai say nso nim no kwento obi Nyankopɔn de no kura kire wo bia no. Insida no. Na no kura so modern. Na ye diso. Na ye diso ma de ode no kura na kire ye no. Ohu ye. Say de ode kire ye no wan fan kire ye kwa. Ode kire ye say emfa ma bobra pansa ni mo nyam. Ye medi Yesu achi ne entie ne ene sana Yesu factory konkon mra me dia semba na wie yin insana no wate se Nyankopɔn de no kra kire onipa kra ehu a Nyankopɔn de wahu Nyankopɔn kan kire enome ni obi a enome ene obi a hunam ni moja nipa dwene na odi akire nipa nyansa nipa hyehyɛ nipa tinimpo mambe doctrines ebinim di akire aye nome emfa nipa nkonkom ade bia etie Nyankopɔn na asem bia no a nipa bi bedi akire bia no aye na da na mfa nipa nso nkonkom da biara da ebade hu ye mobo ne age na die ne ansom na nkoso anteme ntena kronkron ne nyamesuro mu ne mo ye bra yie ne nso rade asem nkosi ase ne Ewurade da no eso se ne obemma ne so wone dom nanim na ne nsa ba no so pa na nso omo mu di Ewurade asem so no omo ba ye den omo mu di Ewurade asem so
Nya nipa bi asɛm o, nya asɔre asɛm o, nya nipa bi hyɛ bia o, ne Awurade asɛm no, ye ne edi so no, ye ne ho bɛyɛ din ɛda no. Ɛyɛ nkɔm hyɛ, ne bɛbam. Ti wa wodi Nyankopɔn asɛm so no, kɔso ne di so. Ye ne yɛtena asɛm Nyankopɔn no, yɛn kɔso ne yɛtena asɛm Nyankopɔn, na nidasoɔ ɛwɔ hɔ ma yɛ. Awurade nhyira asɛm so ma yɛ. Ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Amen.